Jidama to sir, was a brain in castle, and not in our balance. Yampa, Namidia, a brain and you in our balance. Yampa, Namidia, a brain and you in our balance. And crowdy, and no can't be editor won't say time changes. Teacher no kind, not grand on Tiasia. Not also on your portrait, so bet show. I'm what you want to say, teacher idiot, Jumano. It's obedient, not say. And you may, Mammy Mwakwaba, Emfa Emma Sumpa 93.1 FM. Jam, my dear. Ah, yeah, quack. Bikuta aba bi chamo to Ekrofo mi fili omu okromu ha pa trotro driver any taxi driver mi fili mu keke yes sir na magazine fue samu ha okay ye car no tu na car no tu sadia na je say na Menim driver ma transit yes sir na da bia mo enya sem ketwa na me transit say so dia e say me mate for no doso papa minister IBJ sanso na Masa Sakin so ebo echidom. Somewhat. Kofi Foster so ebo michidom din e wona Menim ho. Producers no doso. Akiwa ha sanso and a Rocky Junior and so atransi. The free sabre kono no nsia ene de kasebo no ebebre wo. Ansa na no so ketacha oberma. Sempe nipa watransi. Ene enya sem ketwa. Enra nkomo ye hyase no. Ene nsem bebrebe sisi wa fidie so school dem eno manya kwan ankenkan mo messages no momfa ncheme ene ye be yesa adwuma ni nyina ne ye betumri kapa ebi e ho sanso ena brekro no ano ebi e makwan mo ntumi amfre fi se bre no tia ye na ne mesan so amakwan ete free sabre ko no ene ye ne akosua betumri kakakra ewo dwumadi a watu ni din siehunu eso semukoshi hu yanka ngoma ena ye kenkan no eti enenso abusianfo me papa ajenim ajenim yi de asema mi o eda kwaku ajenim boate enso aba ewa ha ede yebedi enkomo na ansana no suahunu ewose ye kokofa suahunu ede ebreo eti mi jama akosia na ne akosia atu Amerika kakra ede amame na ene ye wonkomodi papa ene bra Facebook eye Sumpa 93.1 FM sanso ena YouTube no eye Sumpa TV o subscribe me pa cho o like ya no wa share ama uni anso etimi ahwebi eti akosia o de ayi fro no ana sese de enije no ana oji wani nti yenko abusianfo ne nso so yasanso ababie mu eye me hu yanka na Menim nie suahunu nsunie denka kai hu tiawa na afi yento aso enfenfri ba bia enura esiye no sisi yakwasi dwete ni sika wo nyina chi no o se pre no wo fade de aka ho ama no wo fade no ananko wo kwa akopesa nko beku no no ankwanko wie saa
ekotwa akɔɔto ema ne sikenti akwasi sanso edi nkwanim ene ye behwe from we ete hoda na me hu yankani ye nto na de no so yi embanifo ka sembi asini pattern ho ase a wompu eya na wonmo nsam o mo ka no eye no kora pa akwasi dwete ni sika bebreba na wo nyina achi no na wonya no ho nte ase na wo hu no se e wo so sanso pebiem na wo de ka ho na odidi mu a weina da kurubi akwasi asore no pa etini fie anim onnom ne nsa wine ya baba so ebi ene wote wa wonnom efa no ho adwene afei kwansi ene ohun se kremo bi twam kremo no duru ne nkyɛn wɔkyea no ɛma ne gye so afei wɔbɛtena ne nkyɛn ɛsa akyea ne biem no sɛ ɛkrachi sɛ mensɛnti no waba bɛtena ha akyea bebrebe asɔkɔ na mensa na nsome na mama obi anwa no meka kyerɛw ɛnɛ mmeranteɛ amaba mo mpa adwuma muso obi a yɛ pɛna mpɛsam de mo ho bɔ no wɔka ya anya kremo no ya afei kremo no toa so bisa ne din ema wo kyerɛ sɛ wɔno de wɔde akwasi dwetɛ ya na ho tedin ɛne akwasi fufuo ɛhɔ apɛ na kremo no sɛ owura hwɛ ho yie asɛm bi ato pɛn na saa asɛm kɛseɛ na ato wɔ no sɛ wɔnhwɛ yie a ne kɛse paa ɛba anhwɛ a untumi nso ano ɛne yɛ so wɔkɛn na akwasi akɔmɔ aba ɛhɔ apɔ sɛ krakye meka kyerɛ wo mensa no a menom no sɛ no nti na abɛhyɛ me nkɔmtoro a ɛma so ne ma so kyina ade kyeɛ no so ka ho bi so ɔkɔ wɔnhwɛ yɛ mɛpapa wɔsom ne nyina kremo no bu amfu wɔyɛ yɛ asanka deɛ wɔka no anka akwasi dwetɛ ɛbɛtena se wampɛ mua ɛna Menim guase a na akwasi ahyɛ ase agyegye nti no ne din hyɛ ase a na ɛkɔ fam empo kura no ofiri mu a yɛfrɛ no sɛ brahaba bome no mpo no ɛni wuo nti wantumi ansim biem ɛnam konti hene yere a ɔkɔgye ne nti asɛm no didi mu a ɛma akwasi dwetɛ ne maame yɛfrɛ no sɛ ɛno di nkyene ɛyɛ so wɔbɛpɛ akyiri sansa deɛ keka kɔ no ɛni enyan nti wɔbaatan wɔde ntoma sie ne bo ɛkɔ kɔnfoɔ bi hɔ so wɔkɔ akɔpɛ akyiri na deɛ ne ba ne keka kɔ no ɛni enyan de ma no nti wɔkɔ kɔnfoɔ a ɛfrɛ no sɛ kɔnfoɔ gyedu hɔ ɛma kɔnfoɔ gyedi nso ɛyi na so kyerɛ sɛ asɛm kɛseɛ bi ato ne ba no pɛn sɛ ɔbɛn ne ba no paa wɔnkɔ no nkɔ yi ne ba no so tire no wɔnto ne fo sɛ wanya hwɛ yi a deɛ ba no ne sika a wɔwɔ nyinaa bɛhwere no ama saa bɛsi ndadaam maame no te asɛm no wɔ anaso ɛda no nummerɛm no a ɛna wɔkɔ ɔdwene ho kurom so wɔkɔ akɔtu akɔsifo wɔkɔ yɛ wɔka na asɛm nyinaa wie ɛwɔ apɛ na akwasi dwetɛ wɔaba bɛyi atom sɛ maame woda mpayɛ baako pɛ na bɔma meɛ ɛno ane nkwakyenten a wɔde wɔ mu na saa akɔmfoɔ ne asɔfoɔ ne adeɛ na wɔn aba no wɔn yɛ funu nti no monam wo mema akwasi dwetɛ a mete wɔn deɛ biribi antumi me nti woda wɔn mpayɛ ma me isika a mewɔ no ɛne ohia mu twe paa bɛsɛ ha ne aburukyire yantome nti na nwene ho ti maame no de ne yam hye no saa da no wɔda hɔ ma ade kyen meka sɛ nso
na akwasi dwetɛ wɔne ne yere ɛfrɛ no sɛ ama sɛ waa yɛ ɔkwagye ne firi kwanti hene nsɛm yi na wɔn matena mfinhyia mmiɛnsa awoɔ mae enti wɔde ne kɔɔ dunsini bi hɔ sɛ wɔn mmoa ne nnuro nkakra na agya ɔbaa no ntimi nwo dunsini a akwasi dwetɛ de ne kɔgya a ɛde ne yere kɔgya no ɔno nyame anim ni wɔ bɛrima mu ɛne ɔhwɛ no baako a bɛsa ahwɛ ne biem ne ho ɔfɛ ogyina so ɔwɔ bɔdi ankasa ɛma nso ani ɛne saa nneɛma no ɛnyɛ agorɔ nti wɔde ne kɔɔ baako ɛkɔ mmienu ɛkɔ mprɛnsa afei kora de wɔyɛ ne sɛ ɔbaa no sɔre firi anɔpa so a mekyerɛ ne kɛtɛ so ɔnkɔ dunsini no hɔ nkɔgye aduro na wɔnyɛ yie sansa wɔde ho hia na wɔn nso ntumi ngu bi afei yɛ kɔbaeɛ no na ama sɛwa n'ani yɛ agye dunsini ho watu abata ne sɛ biribi no wonka hwɛ amena tie wɔkɔ hɔ no ma nɔpa mu a ɔbɛba no na anadwo da hyiom akwasi dwetɛ bɛka no wo ahugya no wo fo asɛm firi ɔkɔ woto ɔwɔ bɛrima nka ade mama me sɛ menkɔtena dunsini nkyɛn wotume wo wotwa ne mpoa bebree ɛdi asɛm nie ɛdi sɛ na ne kɔnti hene tie bisi ka nyinaa akyi no wo sɛ twa me mpoa sɛ menwo sika etumi yɛ ade nyinaa na ɛyɛ me ho yɛ anka na menim wo suahunu nso nie ɛwusafo de si a adomdom yɛ na kyena ɛbɛsa atoa so akwasi sika a wɔwɔ no obetumi de akɔpa wo ama na wo ayi anaa ne yere no nso dunsini bɛgye no obra idina adane ebetumi ayi ne okyina nsakra ebetumi aba menka nkwa akyiri medane mu ɛde ama Tofiakwa na watoa so tof toa so mame ebe owari wie chese obomidin wie o tof akosia oh dabi anwumre no sa segment we de owura Frank awo ajeyi Santasi Poppy u show pa ni o say sa production kra na yenyan ma no anti Dr. Frank awo ajeyi Lovers Band CEO no ono na sa segment e finish ehunu no na koma da so papa ono abesi ehia forma ya enwene yehu but we are say ade a owura edi ye kuntin hene no ne ekeka kwande minim se dinsini no so de bi beye no na we are say edi adane ampa ala Tofi eti say kwasi nyame ado bajo ye ya say aba de botachi no ya de babo ba da bi ya de bo aba de botachi ne say de babo ba true fine you acho say bibi aboko de nyame ado bibi aboko ene de akosi akenkan ni taw na ye nkona ne ye bre no yo medase me chiatie fo nyina me crowd say me tu kwan ko microba ko ye fo kakra maba mommy so chiao me gine so pa ya Presby University fo nyina ne Church of Pentecost fo nyina mo son for elder kwakwa gene mboti mi amini titi me boni tew eno ma mienu ena ma fa o people show respect especially the youth. Okay. Say o tran wi ase ne say o mu ade a dako o ho be kyew. Wow. Intimity kakra bi ekoya kwasi mu ade. Oni kremoni no interaction no. Respect amem. Kaya kwasi force ngenti sa o. Enso edu we bia na ba ko bia befra. Ngate bone no. Na ba se ngate pa no. On se nzatia no. Ni na pe. So nti wo mu ane bia befra. Okay. Nti mrantie ni mabawa obia mpanifo mi amika se mi fe mu aba. Ye mu ade. Okay. It pays to respect. Number 2. If you throw the ball to the wall, definitely one day
it will come back to you. Wow. What Diana? Dear Kikapro. Dear Kikapro, me who say. So you continue redia. And on one the PP and Irisi and Kojedro. No kushia a brand tier papa come and won't fe. Or quano pa. This is you may know about Fiano. I dare some papa because you and wada. Not done it, dear. You see, dear, I go see and ready to us, so mum dear. You read it, you say. In fact, we phones are no your dear. You say auto a bowola. A vessel about what you don't saba cope, if you walla, all the four. If you also okay, if you made a CP, I was here for a ne, you bet to me kakakra. And Rasa a tier for any asher for a bekaya. Yenny ura be etnaha etching como a far. And near mobia air cosu se no cranny, me no casino. Ghana for ako sum, Cote d'Ivoire ebro sabe apem any actually. Nana, and yet or money swadi huno no. Na omunim na omunimu a nka omanko me ne ukasa no na ebi nim se me ko France na ebi nso anim se okọ Canada efri se test message a wonya ye no e kire se ne visa ye ready na enne no ye bedi nkomo on se ade no kwa mo fa so send email no ano de na ne ye behu nia ewom na de ye nyina no na menim pese usua de na to daya na akwantu mu nsem no ensem pi firi se sebe abrante panyi se opa na se a opa ntoma ohu na se enti ohu ne onye ebia okope kakra aye na odi abehwa abusua nanso na aye ensem pi medame ho na champon akasa kire ye wi a abrante ba ko nso ewo ha ono nso wakotom na meni wonu so bedi nkomo ye besa nso aye call bi na ene call na ye beye no me besa wo waso yie ene yedin driver enyin free ho besrawo ma nipa nsua bribi na wiase nye hyenhyen nyina na mpanyin se eye sika kokko ye na ye homra oh nipa mem bobo wa kwentio Sama chire kusia o Debi amepe fie no Yemma kunya transfer na meka me sama chire kusia se Obra kwenti mweya Obra kwenti mweya Obra kwenti mweya Obra kwenti mweya Anunti ana ene abrantie wa bedru fie ye pese kana sem kire abusua for se de na champon e kan marika ka kire we eye sompa drive na ye sompa drive ne de ye fa no na menim yesua de ye hwe kwan obefa so a obebobra
eno na ehia yen bema me mo akwaba yeah ati say pacho me ho ye nyame ado na mo ya no akasa memam kakra ma me wai pacho yo okay eno me ni unua ba ko hye nkomo ase e wo ha e wo kwan ye fa so a okopie Cote d'Ivoire ewiase esono obia ne kra esono obia ne kwan ye ofa so be pacho wonso wo de no ahi na okopie pacho me kokopie every coast wa I fro Cote d'Ivoire ho na bia sa pacho ai okay ene yen hye wo nkomo na se wo de no so eyeden fanse be bosume enani ena me ofi eti me ofi a fanse abaya fanse my girlfriend no okay ena wo ye aduane enti be na kakra na me hono me friend phone so a na abokun na akate ena me dia me sibisi bia ja apa ba bia fa eti mo wa na me ja ma so me data mo online ya hwehwehwe TikTok ibi ena mu se wo friend for WhatsApp na am say na ba ya yo here o friend for WhatsApp yi ana hu se mo online tin o friend me na am say okay afi dia me na am say na ma me na we ba say ni me hwe me hu o ma tu kwan kakra am say na what tu kwan na o hen o say o Canada am say sa ana am say yo mate nam sana Canada de o minimum busuani bi o Canada na o de na o timi copy Canada ano so no wo fa bi na o Canada na o ye bibia ma ne se omra ana am sa yo mate ene de nyame ase se watima copy Canada de ene ye ro na bobra se bia ya so benya bibia ba fie na wa ba hwe busia ana fi de ja me ne di nkoma ni twa so iti ade a chin bio ana wo sa frɛ me nti wo frɛ me na wo se bla na mcs no se unse unim se de na msemi no tie Ghana na ne ma nko ye bet na me no maintain ne ma nti matima bedru ha ne de ene nka mema me bra me wo fa no aye bibia aboa se bia ba ka me ho ha Canada ho eze u betwa fufu ama na tonkwan sa na che se eja yetime ya adwuma ne abobra eja wo kan sa manage me girlfriend tu kwan no watimi epe akonya se ama me a fine ni nuam wo ho wantimi anwe nuam ho na bia me na watimi aka se a kire me no esa ba yi odwene me ho pa o pe masem intini le wa kan me de manjwe be manna one ne wo fa ne nkasa na me hwese obetimi aboa me a no so ne no fa ne be kasa nti anwumre wo ye bibia wo show attitude manu hu ama hu se o wa kwantum pepepe sa e wo tama o de be frew tama obenya ho no akasa o ka so wo free videos me wo adwumam e kakra me frew ne ade e jaw sa broche si de ne ba bia na time bia na betima frew bia na nti uma na ma ide wa frɛ ana wo se one no fa na kasa nti no fa so bibia abo amenti memfa me passport ne me birth cert ne me ne ma sende no am just so passport no grade me nyanye bi am so be biometric passport amame ana am se sa am si okay am se ne sa da me bom ma me amane e be se mintu mintu kwan abrekra na ma me o me wonye dai oni mo hwe ana mbom ma me amane empumbo ma amane kra ma abelwa o se me nya botere na ene sia obi so kwa brochiro be fa na adenti na me nya botere because unim me wo kasa sa no me dwen ho se obia be 3 months ana ono kra no ofiri wo nchen no edi be sen ansa na wotenenka be bosomi be mienu komiensa enu wo kutima koduru Canada sisi a wo be fa ayeja wo se woni no fa no eye adwuma wo sa Canada ho no bi embassy for mpanyefo ni ntino obetima boa me kwan emetia bia okay ana msiyo ka kire me ma na ma msiyo abe anka brante nya abotere na ehwe ne mam kakra ansa na obi akọ Canada wo so be frɛ wa blana na busuani wo ha wontima frɛ ni busuani aja wa frɛ wo de me na kakra sana o ma me kan sana pa cho ma me kan eja asisi maso wa twitwa picture abrosa tintin ni ade kama ai kire se Canada na ogina no ono wo se picture na ode bae no ogina abrosan no ho ana se otwitwa pepe ogina abrosan ne ho a glass nkuwa je se uhwe environment na abroche pepe ti se Canada pepe se oboma wa untumi ntwensan se enye Canada pepe okay ena afidie misi yo mate
and the minimum na mamma and trimame and I'm in a cassa I say ye better wa hebia nti say obi anya kwan na okona so betuma e bibia amana be famia man be famia e bi kura me so me chance ya no okay ana abrasu you on de ontumi nkan bebrebe maka wate e bia no on so pro wo ye na adwen se bi obesi kwan a e bi so mpa na ya ade e be boa me nti se me se me kwa me ma oba ne dey eni dwuma no be so di ne mame nti be se week po ana o ka kire me se me pesika bi ti se 150 million. Nese omo de omo sika no 15,000 ana omo ejina. Okay. Se manyi 150 million no. Ina mi nya be se 120 million kura eye. Kom ka jen si ya no. Sika no omo de aya de dia kasa. Okay. Tifani mi no se mi sika ka yese nam so akabe 5,000 pe. Ene wo. O se ne sa dia obitimi ne bla na ye de. No fa na kasa. Na me bedru na me adwuma no ne bra asese no mu di atete nam so e ka no kwa nkam ni problem ene nda kakra o de betete me de medium da sama bedru na matimi aye de aye wadwuma bla oba mani baji o se de me fi hu acha ma fi we de se otimi ba mani baji South Africa na be di Valentine no okay Valentine pa me nya na wo me nchan ni ade ade se asama obeka kire no wo ho ana se bia ga no kra no na woni nyine ho a di obesa ye no wanka se woni kra besa age no homo na oni no date se mo be ware ana se oni no entam no na empra twen na ne ye twen okay ne ye twen pana okay ana ne mpokra na se na aware be piem kra na asena ye na ema utrim na emanim tru okay nti ade a wo ye nyina no aso wo ha no kra mpo na onye sa show sa but okodru na no bi atuma kodu ba bi pa no show say cho na jise ni pa no na se o ha o pe wasem ba na asem na mi hu ni sa okay okay mate ana me ka jin discuss na mo no se ne obema na ofa na ide abo nti be ya osremi a se me ko sense kana me se sana sifa sifa no di series ni ko sifa na series ni ba form nti se be ya menya be se 60 million sifa no me pe Ghana scan be 70 million 70 million na meti masesa amana nya sifa na pepepe okay meti me ko tua ma Ivory Coast for no amoma ye me process no Ivory Coast okay namsio satam me maame ayoba tan pepelon ko bo bibusia opepe aduanan osaade maame ana me ka twen so dasi ana me sa be kaska no ani omu frame no pa awianwumre me sa kaska ne dia ni omu maame dale hememla maame dale hemem be am ko faka be am ko akusi me sense kan nyina mo bo ni nyina odio maame ana ja me kodru be am sense ka me se sae e wodoma okay ana yo no a kire me ni pa o sense ka no e wodoma krom ho me se sense ka nyina na afedie me se mafro omu fro kro bi animra krom animia krom animra krom animra na animra krom okay o freedom no wa cross border na Ivory Coast ne Ghana border no okay o cross border na no akọ animra krom ho ho na akọ Ivory Coast car okay o mo kire me car me mfuru nyina fro car na mka chom se me ba no see you ene medru a obema consulate attendance aba be fame akọ hotel enti me sim kwesiada no kwesiada na mkudru na adwopa sa no mbo date ni mam se mra kwesiada empokra no o mbo date ni mam no na me ho nhyeda antene me the time no so nkra manko o free video call oba no from video call ama ohun se ba bia wo no aye Canada watare ba bia wo gina no ati bibia ama oni mi sister kasa na Mr. Kasa akwa me ke yo papa sem ama me bra ba akokra no kasa bi ho na so mu kana bibi ba mu se ko ana pua me koye kodru Ivory Coast na dwoba se duba ko ana me ya no be fa me ko hotel Ghana Ghana dia ono de o Canada o ono no Canada enti consulate no okay agent ne ma na kula ayede e be fa me if the Ghana say agent ne na ye ni bibia ma no ti say agent na o ye ni bibia e ma na o de ko Canada no o ma ko agent no afa sa process nim na matina ba Canada ho okay na afi de o mbe fa me ko e ana ka cham sa de chia me ko payment and I'm see you mate adachi equipment nyina me yam chim say said ye e man fo si bu man fo no ami ko tweska we pa me ho ntene me okay adi se me tene nka abio ansa na me tweska na me obo so te go no nka ansa na fi de
mete ge nenka na me say oba sikai me ko twa yi ni pass me sensi ayo no no be hia me no was to say and I'm so de me ba and I'm here nwa na me phone no me twa ne camera nipa na be hia me no me twa ne camera send e oba ne say nipa ni o na be hia me no o se me ko twa ska no so oh me ni no wo no apepepe na be hia me a woni me ko twa ska no ewiase me why say nipa na me ma twa ne camera no woni nipa no na e wo every kuso a o mo ye side deal no oba no ene sa nipa no obehia me no a wo se oye cancel attendance no woni no na wodan ba kum a edan ye nyina o mu nyina guma o mo ye side dwuma no na eja kwa me fa so me send you email any message no me kam kiro say wo che onwuma nim ti say de kura na o ya de so bohu da if say every kuso no o mu France for ne na ebo okay enti bibia no o mu timenya okay o mu twa location umfre embassy no VPL PLC power PCL Power Construction Limited eniema bebrebe o mu be ya kire say France ana Canada o de wo kone de o te say hwan o de be you nti wo de wo na nim say wo Canada enti o mu ka kire me say kwesera am go do Monday me kwa payment Tuesday me kwa interview okay Wednesday na che say o ma kwa medicals Thursday about 10 o'clock me plane betu hwe me ho me de me pentoma kwa hia me geli afedia me ko payment ne joada na menim benado no mu ko me interview no interview mu busa bisa me nche se asam no busa me no emfa akwantu no yeah no mu buku biaba ana we ho na awoko no company ne be ma wo ebe che wade we kwa we wonuma wunyini we ye chia de tue kom we se ye we na we di eja oh fine se me kono mu de be che me de ameje okay say a product ya wo sika na wo de bae no anu bi na wo ba beto che say adwuma no ade na wo mu che say wo wura ba bia ye interview ni ade na ho kra nkire ba bia che say yetu kwan am sa wo ba na hade ka ba bia yetu kwan de ma hu flag sisia certificate ni ade kire say ma hu kran ka ma hu replay calendar ni ade bi boba hwi ni ha esa woni girl no kasasa me ne kasa oh tame ehoni a mini office so mu do come main office na ehono a long process enti so we bibia o mini office na no mu do ko main office na say wa wie bibia wi okay aha no so pass through there ne o se meseme dey ofa bi etwa bibia wi ade chin ya ko interview ne ye na mu busa asem na che say asem mu ka kire me no ka ko adwuma bi a omo friend no online marketing no twa so omo friend questnet no mo twa so ane killnet okay adwuma we say me 2018 e present me bu akwa makro silver junction me manye na sa adwuma we de ana say ye hono na mekwa akoye sa adwuma no afe me kasasa me hu ya nipa na wo Canada na oni tumi ko no na nimu nie afi na makoma oba no wo hunu se wonie e wa Africa so wa pie be so se de ye wa ha ya ya bie pono ama na ba no e hwa na me kofom na ma me ana da na me so na nim ayo da so wo Canada yi afi che se kasa me ka kura no ma no nyine fomfom asembeni afedie bla nya botre na onti ase na adwuma ne sei ni na tie enti eduduru fia ye be chiro na akwan se wo tu kwan akunya sika akopeska ye tue ka dollars enti se wo tu kan ko Canada na wa ha na se dollars ne bi tue ni nyina no ba bia atena ho we atadwe atene de se bo la so se hiun ye tue ka Canada dollars ne bi tue ka dollars every kusa ye pe osanso nya da ji bu sa be no se atadwe utena ba bia awe a eye de enti no yenko fie na sisi ade ya akomatu menti ase ebeka akra na meti ne ma ase aja de me ho ye me ho wo so ehwa na ma adwun be si fie nti ma nko Canada no ana ase meko bi efre bibi ivocha ne ba ya country ape bia de bekoso ebi kra Canada nkra beka se wonko
enti wodi oni nipa ne kofi e be kyerɛkyerɛ nsɛm mu afi kofi ade kyen ye o mu se efre bibi paradigm shift no ho ne yakɔ kyerɛkyerɛ kwan bɛfa so ayɛ adwuma no efre bibi 8 basic block ho ne be kyerɛ kwan bɛfa so obetwa ntoro efre bibi circle of influence ne say penipa o ben okay a wo do a wo jiudi pa empo so de ne ba ha kyerɛ mu sɛ adwuma sɛ ni sɛ no obɛyɛ a obɛtena sɛ ayɛ dɛ ɛne wɔyɛ adwuma no omunkyira wodi nipa tu ne bɛba enti saa ne ma no mu yi book mu di kyerɛ me no product no me sika me de kɔ hɔ no kyɛ sɛ mato product no bi no enti sɛ me so no oba na ode me bae no na Menim wode nipa ba ko aba na kyɛ sɛ me no okay enti so sa de ba ko ba na me sika me de bae mato product na ma oba no kyɛ sɛ akwa de so oba ne te store no ɛna makɔ akɔtɔ na ade okay enti boso me so ani atwa oba ne ka ebisa me makɔ di dwa makɔ ni dwa boso me so na store wura na twa ne ka enti sɛ ono so sa de ba ko sa ba na kyɛ sɛ makɔ ka ho na wode mienu aba ne ama no bonus kakra enti me ode me kɔɔ no na kyɛ sɛ o se pe ba ko abede abeka ho enti mi so me kyerɛ me sɛ me fa ni patu mla ne ni patu si di tu aba na tu di tu aba enti yedi tu ne ba no na kyɛ sɛ yetwa meka enso agya no kura nie wo kɔ ho no boso mi ni nyina me ni nipa otimi di me yɛdɛ e bae ansa na obɛfire nipa ama nipa aba no enye easy if the man say be more than okay just ka so bi mpa 120 million 50 million mla e den so obenya de ayɛ dɛ aba empo meka sa wama na busiafo apebosia ene de ama no na ode aba o de e wo japade ton even me ka obi kra mi use me ton ka ni mpo na me fa size ka ni de emra nti da bi se me ton ka na me kwa a kire nye ka na betuma ye taxi bi ade ahwe machi kakra okay is aburu chi do nye so koya na ayi afi de aja cheche ni mamu nyina mte sa ti se di akoye no se mo se ha no menye ska dia na se me so mi tuka ko peska so tena ba bia bia ta dwa atende na menye ska dia ne mene mo be dey ebeye enti me mama ho na kakra afi aja matena wona nti so wudi tuba na ho no na otwe pepepe mienu pepepe ana me boma me so mabusuafo se makoduru Canada no nti wo ka kyerɛ wo maame a hiani wa okɔbɔ bosia de ma wo sɛ maame makoduru Canada obia ni agye me wo Canada afedie yikwa me ana abikos no ye wo bronu bi wo ha abikos no omu frɛ ba bi plateau ndi ye wo bronu bi wo ha Canada no nyina wa ha ɛhɔ no ɛyɛ aban no na asisi saa adan no nyina wo na wo ha embassy no ɛkyɛ sɛ ɔte sɛ Canada kyɛ sɛ glass nko adan tenten a me woni pictures a me de wo bibia wa ha empanfo mu wadwuma no kyezagya Ghana fo egu service kosumani mu no enya easy emfa wo sɛ wo tie sisi ayi no amenu kasai ebi kura onua bi ba nso onua bi wo Canada na France bo ngo ho kura mu ni awo ho ma me minu osisa enye wona na mo ya aduan no edan chi ni sasa tam no sakakra no se amin hye da ni am si aya me na from asimet ho ado ba o se ma me se edem ba o so mu ko Saudi na nye yi papa eno mo bae eno bi so da ma me so de ne ko France ena ma me ko no ko di sa adwumanim okay eno so ka se ne on so yonko ne ko Saudi na anyi ama ne on so ba twena ba eno so di sa me krom ni bae ena ma me hia no nti ja Ghana for asofo for hwe doctors for that soldier for police for if you say wo soldier ni nu kwa wo kwa no nim se Honda wo ko unim se wo Canada na wo France ana France entu bedru ha wie no afi wachi no wakwanda mo wachi because e bi kura wa resign and say sanete enti sa no oba enye yi enti sa wo so wo ka ho na mo sisika wo ma wo ye de wo ye bi ma me fo e bi anya 40 years hwe enye easy kura emaya mema obetna wa ye be boawo enche se eye teamwork e bia acha na wotwe e be peska ma ona ode aye na wotiwo aja obetuma atena aboso me nwotwe aboso me nkono na nipa ba akopekura no untumi fa bi mai na eno no uye den didi eno no uye den da o mahan dan ene no kura de o mahan ha dan o mahan wo kuro no mburu 20 ena edan bu a ye se edan ne o mu ne nipa 22 hall kese ba akọ ena single room menu ena obia toilet and bath
nipa 22 nipa 22 enti bi da hall student mattress na da so bi da hall enti usole ye na no France time no any Canada time me am Canada time no elidi Ghana 4 hours 4 hours yeah wo Canada Ghana 10 na chese ye na boy 6 ewo ho enti sa time na e be free bibi prospection eno na e be flow afi na abo ha 5 enti menu kasa e chena see ye see enti your time idea as prospection no okay time no so na ofre ya yemfa ye ma ofre bi attitude sabe ya ye be twa so kakra mo hu se bi ya ye wa kwantum na broni de onfa na time ye de eni akro just enye easy Ghana fo gu enti meme no me di aboso me emfa nse 9 me di me nua ba ye me nua no be hu kwa me se me ba mpo nyabotre wodi wo nua koy me nua ba ye wa wo nua nua kasa me nua fi o mu se yemfa ye circle of influence ye nua wo ba obagi adi aka ha enti me nua so me de ne ba ni sika na so de ba no na so de be to sa yi ni bi enti me aka me nipa ba ko me sa ne ba na se me di 2 number na se me nya bonus $120 $120 no me nua so di 2 ba na me na se 2 ni so di 2 ba na ma nya bi e friend commission $150 tese aja se di adwuma se enti so de ba ko ba na bo so me nan enum untim fa ba ko me kan ho a na tese wote ho no ebia kudi aboso me nsia ho aboso me nwotwe tese enye easy no de me dwen ho ne se ohun se watimi anya akoduru ho akohu se baabi ananka wo hwehwe se wo pese wo kɔ no nya ho no wakoduru ana wo maami a wankasa wogitum se hiani wa wakɔbɔbɔsea ade amawo na wo de kɔ na wakoduru ho ade na ba wutirim se wankasa wo nua wonim se bi ni fie so ono so kura beba wo maami na bɛbɔbɔsea ade aba ade na wo eba wutirim se wo nua no fa na bra ajampacho dinti amana ba ne se na me ni se de musika no ne se se udi nipa mienu ba wo bedi ye wo nua no so be dai ebedi ye enti no se ene me ko ba bi na se medi ye na me nua so ba bedi ye ene wo se medi me nua ne dai eba ena ade ba kwa sama me tena se me hwe papa fo mpanyimfo se be bi kra chew o mu wo ho na me hwe na ade me kra no ade ntina papa se wa ha na me presa me ko na papa no se bibi papa ni ha ni ha ababa wo no a enam no so a ukoduru ho a wo si opie wo so a wo yam hye wo no woni no koy no efia na wo mu no emu na no wo ho na no wo de ho na no wo te de wo ko de ne sa akoto ampra twe ne so ana se me mpo no me minim se me mpra no no se na wo mpna efoforo wo ho na sa ne mpna no wo no na ya mim agent ni to mienu no na ne daada me no enti me ko ho na enti so kwa no mabusa sa na ho na de ba we say bia my girlfriend we say bia me maame we say bia me nua we say bia mu we aho no bitiam na se fe nipa na ono do ba ye no on se ba bi de okudi 2-3 days e de a wo benya wo masifo egu ho no kumasifo ho kochifo ho nkuransa fo ho ti se kumasi ba habro no ne de menim ba bi a hu nipa ni kumasi a ye say 2 kwan pa enye easy cry eti na me dwen wo say baabi a wo kodae no yo baabi a France fo no gu ne yo baabi a Canada fo no na ma ne ma no wo mu dan me ma no wo mu dan enti France ne ye nyina ye gu baabi ba ko o okay e teamwork enti se me no o bo voice ma me a oh ye pesa o bada say that's ye be ma date na your leaders okay leaders na ko tu mu no dem ko to no mi leader no and the voice a me no obi be ya mpese me de ne ba no o ma voice na ye nyina ya tie o mse kase chire no ese omu na coach omu no e che om do fa training mu akire nsem a wo be ka eye sweet eye be mani pa kwaji wadi sa pepe penete enti matena wa me de minua ba minua na anya minua se nko ba mpo na ka me so mo takora na ko ne mbeye na so wo be tra fa ko aye sa adwuma we pa de wonye enti ni sika wo de baaye no se wonya de 20 million na se be ba bedru ha wonya de bedru na wo kwa hwemu se 20 million no anya de so nsa beka wow se 20 million na nya me ampata wo kwa bia de 5 million be kofi if se wa ba kwa na wa ye nkwa de ya create account amount ya BTC amount ya to product amount
wo yes ade we ma me na minim se me wo de me kɔ Canada o na minim se wo de mba ha entitima ne ene no so no wakodi ho no untumi nya hwe no an se wo be sa san wachi no aba ofie entiminum se ade a misika ahim enti sa no se me de me bibi kakra nam se me de episka ne bi timi ma me ho da se da se no me fanya de enye sika nkofie ene wo kwa mo atwere bibi a friend say dream e bi aso me dream no pese me toka se me se ajade o mbaye ono chese bibia no abadwena hu ni se adwuma ne nye okay abusiafo me bebisa no one abaya no otena wo for 4 months no edien ene koso kwan be no ofa so didi na ono kura kwan be no ofa so tete no ho ye ne owura ba ko nso ebedi nkomo kwan o mofa so send email no ene sa ne ma nyina no na ye fa sera kase ema yediem herbal center eye bia soronko a abusiafo ho ye kokogye ayaresa te se gonorrhea etete wo sickle cells hawadwini no kwasem ni se toda kra obi wo ho a wo prostate cancer no aye asemo amaniema no wo hunia wo nya wo ho toda wo dwonso age se wo kyem sa niema ni nyina no bomodin wo yediem herbal center no achi no osan so ewo heba mesha ewo ho a ebeboa wo osan so ewo yediem heba wapa eno no enso ebeboa so nkokwan so bia uta complain say usisi taya wo ya na sebe oba umfichi kono niema nkoyie no ena yediem heba wama ha eno no so ebeboa so nkokwan so ma immune system no atimi agina so frɛ wo mo ewo 0592 185 538 0592 185 532 and answer 0592 185 539 0592 185 539 omo Kumasi High School baby a transformer no wono ehope ena yediem ewo bomodin se wode wani ebekire ho na abo asoronko kwan so ama bibia timi atoto na kwan mu sanso ena yemfa aseda ema J-Back driving school eno kwasem se ewiase otewa ka twie de e wo se usua twi bibia tumisi se woye oba ana woye bema no bomodin ne kra de ema no mutwi kaya na efekeke so ho se woye bema na ebia wo kwa asore na oyiri twiu na aja oluman onso wo da chire kakra na wo fili keke ana wo ba bi twiu so ntimi sraw bomodin na fa wo ba na koma J-Back driving school fa wo yire no e koma J-Back driving school na wo fa ntitiem fra wo mo e wo 0247 595 975 0247 595 975 omo Kumasi Krofrom bomodin de wo be fantitie bosomi pepepem fa woni ba bi a utie mi efri ene ba bi a wo hwe mi free so wo de wani J-Back driving school a abusuafo ombema nice hostel ada ama wo ho atumi ato kama ene wo be fantitie mu e wo class ansana wode wo asikwan so yewie nso a yegi lines sama wo no eye kama pa ebeboa 0247 595 975 bomodin na one wo mo ento kese mekoso aka wo se enche kra bosomi a yebesimu no ne meminda edikan no nyankopon adom akokra mafia eye Tara 1 Media any YOC1 ena akabo mu edi sa series we ebro na akokra mafia no abusuafo no kwasem e wa akokra mafia mu ni sa media manya kwan adosuko e wa akokra mafia mu ahwese de sitie na ye series ba ko a wo hwa wani beje papa na ye di sua soronko sanso ye afutuo etimi no kase no se onyankopon e ma ye nkwan a bosomi na ye besimu no ne da etoso mienu na chese 2nd July ye memenda anwumre no wotwe apai mu kosisa no nkono bebo 8:30 ekopem 9 pm ena yebeyi akokra mafia sada no yebepa ho ntoma ahyase ayi akokra mafia ede acho konfo kolege eka ho kwakumanu eka ho Ebenezer meka Ebenezer sa kwa no edin be no de emani Likey Dr. Likey aka Beneza ya ena yesanso wa yo sinankasa enso ewom ena atitru Kumawood Stars ne de metima ka se dom ni nyina ewo akokra mafia mu ebia na
woyɛ adwumakuo wopɛ sɛ wo sponsor saa show no a frɛ 0249 942 842 0249 942 842 na akɔkora mafia show ya yɛhyɛ ase a yɛ series ya Tara One Media ɛne Wayosi One ɛde ɛbrɛ wɔ no o mixi ɛnsɛ sɛ wo tumu dakrumpo da Menim da bia na yɛbɛyi no yɛbɛhyɛ ase 2nd June ɛwɔ Sompa TV so Sompa TV ebia na wo riskane wo TV no a ebia na yɛatwerɛ baabi Silver TV o click so a ɛde wo bɛkɔ Sompa TV hyɛ ase na hwɛ Sompa TV na yɛse ɛma akatuapa na ɛyɛ soro nkɔkora ani da hɔ na akɔkora mafia wo bɛhwɛ ama wani agye bɛma me pɛ me free wo so na me kɔ nua baako no so na ɔno nso yɛne no di nkɔmmɔ enti ababaawa no wohu sɛ ɔne obi so twe mpra wɔ hɔ no na wokɔfa wo nua baeɛ no ɛdeɛ na afɛ deɛ ɛkɔ so pacho eba saa na me de me nua no bae no me nua no be hu sɛ obi a girlfriend pa mo aba baabi na o saa ne nipa afro ha de sɛ ɔno a wɔdwene okra wɔnte ase nti ɔno de ɔbɛyɛ dɛ obɛkɔfie ana ade ba ko de sɛ ɔde obi ba na wanya adwuma no no okɔfie a ɔsɛ wachi ankasa okay nti san kra no obi ba na yatime akɔ obizo ba ne sika no ɔmu mfa ma no no akɔ kye oni akro na ɔde ne ba ne maame atum okay abrewa ono ne tini ba bi a ɔdwene ho onim sɛ ne ba wa kwantuo mu no ebe hu ane abɛkye no ade ya ɔba ɛhyɛ Ivory Coast ɔba hye Cote d'Ivoire ahyɛ Abidjan no ese eni sese no de me pesa me ka kyerɛ Ghana fo kakra ne sɛ me kɔto bi me hwɛ na me nim sɛ bɛboa me ɛmoa obewe stiwo bre keke ɛna wɔ saa kuro no so enti wa obi bɛka kyerɛ wo sɛ ɔdo kɔ Canada even do betimi de UK se pa France if is a honor French country okay Ivory Coast for no enti no ɔbɛka sɛ bla sisan sika sei sen me srɛw ebi mpa na ɛhɔ no yɛtimi fatu kwan de ebi ana no korɛ na sɛ bibi saa na so wɔ sɛ bra ma wo nua bi ana wo papa ana ma bibi ni wachi na wɔne wo nkɔ ebi sɛ wo ka kyerɛ mu sɛ wo ne wo nua bi bɛba ana no papa bi bɛba o mɛka sɛ ne nyɛ dai ɛma ebi sɛ me sɛ me prospect ni pa bebrebe obu ha wɔse twa life location bi ɛkyerɛ me metimi nya bi twa emom wɔse ma me hwɛ environment na emom environment ni ba bi a wɔ no ɛdan ni mu no gye sɛ wo pie saa tam na bi so na nipa ne gyina so nto ɔse o my busy akra me dai mefrɛ enti saa ne de bɛyɛ no sɛ no do ma hɔ na ɛfa no enkofo bi efiri hɔ ba fie o muso munya adwuma ni bio enti o mbɛ sɛ do ma sɛ wa odi nipa bɛfa hɔ no wɔ kɔyɛ adwuma sei ɔnkɔ aburokyire sei enti o mu saa no sɛ o mu de kwana fa half a scene okay so omo adavete free o mu de kwana fa half a scene afiri do ma akɔ fa half a scene no wa fa nsuo no so abesi Ivory Coast so enti me srɛ Ghana fo sɛ wa obi bɛka sɛ bra Ivory Coast ana Cote d'Ivoire no do tu kwan akɔ Canada ana France no ana sɛ South Africa no me srɛ o pa sɛ ya hweye kɛseɛ pa so de also be kwana bi anu ne agani wa ma wonua bi ana ma bibi nkogya sɛ ɔno kɔfa process ne mti o play tu anu asan aba fie ɛne saa de o play tu no asan aba fie de ɛne na kyesɛ no ano na mmom ɛnte saa ne nti no o mbɛka kyerɛ wo sɛ ɛne akyire no yɛbɛfrɛ mu fro bi if sɛ obi bi ka ho ba ɛnyeye gye sɛ wo nko a enti ne media meyam kohu ye no enti so obi ka sɛ bra Canada na France no 5 recruits a me pa wo kyɛw me srɛ wo hwɛnie pa ne mpo no aduane a obedi kura ho ɔden evidence sɛ wanya nipa ma wonya nipa ba no ɛne yɛtua wo ka o okay ana sɛ wodidi wobedi mu kye sɛ na nim sɛ de sitie ne de ho aduane no te sɛn saa kuro nso aduane de no kura nyɛ kura ɛnyɛ saa wobɛtuma di mu ne nkwan ɛmo no na sɛ mo ne nkwan de normal na sɛ nkwan pa bi na wonya de adi ɛmo no ɔmo no amo no saa no ɛmo no na banka krankanka bi enkwan no so no aya benkwan no omudi nkunuma afra no omudi amao na wadi enti omufra ba ko bi su prakale sa prakale no so no aya banche eno maka no oma ye machim ne se de omu echim gari no ya ha wo chim gari nti sa nsuo ne ebeba no eno omudi kan se banku ai sa abete no starch nko a wow na wadi a cheke sa cheke no ene adua me woni nyina pictures wa ha aganye nti sa kuro ndie ya du kwetram pa no anhwe ya
ano de de na wonim sɛ wokɔ Canada minim sɛ mekɔ Canada mabusuafo nyinaa nim sɛ mekɔ Canada nkyerɛkyerɛ me maame di me ho ya papa me sɛ maame nyɛ mea me fanse sɛ maba na sɛ obi ɛyɛ bi na sɛ siska me ba nipa wa ha me so mesim peska ba fie me hyehyɛ maame bo nyina mɛtɔ ka ma no wo hyehyɛ wo maame bo nyina papa enti kwa bɛ na wotimi fa so edwane free ɛhɔ ɛkwan fa adwane yɛ no papa ma tena mu a da bio mu bɔ mɛdada wo san fi so mu no ɔmu do mu ti agye awie enti sɛ akɔba ne sei no ɛwɔ sɛ woyɛ na ɔno so yɛ dɛ ɛkɔ n'anim ebi sɛ wo na ɔdo baa no wankɔ anim a ɔno no ntimi nkɔ enti ɔbɛpɛ kwan bi so asɛ bɛ ya bɛtimi di nipa aba enti dako a me wɔ hɔ a meka kyerɛ madam baako sɛ boy sɛ de sitia pa yɛ di mili boy sɛ ya nkɔ fie ahwɛ nneɛma bɛka akyi enti bɛ ya nkɔ fie no sikɔ aku me kora ma adwene saa asɛm no ho na mo no mentumi nka meka ebia menim sɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ leaders na maneɛ ɛma ebi o ma panish me ɛnam de saa ne kwaku ɛmfa yɛ ho adwen ebi kɔ o kasa o kɔ de a ɔmo ebetu ufu ase jamai ontumi nkyekere wo sɛ o ma wonyɛ de ɛnkɔ enti ya adwen sɛ ebi dwane anadwo saa na bebree yɛ enti o wa anadwo na ɛbɔ abɔ yɛ ho akɔ no ɛna ɔmo hu sɛ pɛsɛ ɛkɔ ɛna ɔmo kyerɛ nam so ma kyerɛ de a ɛne ne ɛma hu sɛ adwuma no ya na ɛbaa ɛmmoa yɛ enti ɛkɔ saa tam so yɛdi hɔ na ama yɛ sika de baa nyinaa yɛ dɛ ahye enti yɛkɔ no nyame yɛ adom ne tumi kɔ hyɛ abalaba hɔ frase ne yɛ ma ya alhamdulillah kramoni bɛseɛ ɛna agya me ne madamfo yi sii so ɛna puwa enti ɛbaa no obi ba fie a ɔfrɛ mu di duo matam sɛ o machi kɔ ne ɔne sɛnka me ba yɛ di ɔde me ba yɛ no kama kɔ ne fie akɔbɔ maame amane ɔbanku ne aburukyire ɔde ɔde ba yɛ no ɔmaame na ɔpa mu nyanim sɛ ɔaburukyire o saa ɛnɛ ne na me no kɛsɛ ɔmu nyanim sɛ ɔaburukyire ɛnso ɔkɔ divoa enti sɛ me mtia me panebɔne a mɛkɔ maame na ɔpa fie straight sɛ ɔba no me wɔ me ne ba ne pictures nyinaa wɔ ha kodivoa hɔ ɔwɔ bɛdan ɛdam bibia ɛwɔ ne picture na sɛ wɔ sɛ woyɛ saa sɛ de bɛyɛ maame ne papa no ebi ɔm betimi akɔfɔ ɔmo de hye de na ba because de enti America no saa nneɛma na ɛkɔ so no menim sɛ kodivoa hɔ no a na ɛwɔ embassy ana ɔmo kɔ sɛ na yɛfrɛ ɔmo me sɛ ebi saa de a embassy ebi a ɔyɛ Ghana to ebi a Ivory Coast to ayi no ambassador yes me da se enti saa ambassador for no motimi akɔ bi hɔ ana sɛ mo wɔ hɔ no montimi mfa adwene sɛ ebetimi akɔbɔ mama ne sɛ de yɛ wɔ mu ni hɔ no ɛden sɛ kodivoa hɔ no wonte French na ɛhɔ kasa ɛden ɛna woni quarantine na police ni timi kyɛw quarantine wontumi mpie wobɛtumi apie but police ni hu a ohu ohutumi sɛ ɔyɛ Ghana ni ɔbɛ omutumi gye ohu sika nyaana wapa mo sɛ kofie wow ɛna wonte French na ɛhɔ no aduane kora ɔkɔtɔ adi kora na ɛden ti sɛ odi na kakra na wate ayi kurum ha yɛtwi yɛmfa nyɛ hwee ɛhɔ deɛ French no nko a monte borɔfo na ɔka borɔfo a ɔmo mfio ɔyɛ wɔ sɛ comprends anglais na sɛ wɔnte English ɛnso ebetumi aba sɛ wɔte o but fi no ɔmfio no ebetumi aba sɛ ɔte kakra baa ɔka ne sɛ anglais ampe English no ɔte ne kakra sɛ de wɔkɔsi wɔm kasa ɛdeɛ ne waka hɔ bio na kakra ntumi me TV mete kakra paa ɛti woba fie no kwan bɛ na atumi fa so kɔ fie me no ansa ne ba saa no mefrɛ mabusuafo no dodo na aka biribi akyerɛ mu sɛ nti mama me mpo ka sɛ ɔnsɛnde me sika na menyɛ dɛ membra na mfa ne sɛ bi owi ate sɛ wɔnneɛma hwie gu a ɛna kyerɛ kwan bɛfa so ahyehyɛ ne yie nti membra mma ma ɛmienu pɛ etu pɛ ɔbaa ne di machi asanti maame ne yɛ asɛn ka mentu kwan bi na me nso nkɔ yeye na menti mehwɛ me nua ɛna kɔbaa ne saa na wonim menim da wonim anka wankɔ na menim da nti nka sika koraa wode kɔɔyɛ no ka wotumi de yɛ biribi ɛnyɛ sɛ woka agya asɛ sika ada abusua no twa abusua no ntorɔ kɛseɛ na yɛ ne ɛmeya sɛ deɛ me promise me maame ne ade nyinaa baako koraa ne hɔ ɛbaa mu ɛnso ɔbaa tan wampa aba sɛ memra ɛkwan ɔbɛfa so a meso mɛtumi anya baabi asi yie no ɔbɛboa me nti me deɛ ndeɛ mahu sɛ me deɛ no ato me awie na deɛ ɛnya ntoo no no wɔma ɛnto no ansa msi Ivory Coast deɛ so obi ka sɛ ɔde tu kwan na 5 Ivory Coast a hwɛ ne yie paa Ivory Coast wɔm sɛ ɛfa tu kwan deɛ nanso na mmom no hwɛ mu sɛ ɔse bɛyɛ process na ɛno busuani nkɔ ɔno busuani kɔ a na sɛ ɔka sɛ ɔyɛ process na ɔmu bɛka sɛ obusuani no ɛba bi deɛ ɔmu ma no nyɛ dɛ ɛmba sɛ wahu sɛ bibi wo sɛ wahu sɛ bibi wo
na ye wonko ade a ekon mafa so a o mba giu sika aye no o kwa na wa anya o mfa o sika so a won sanka maya ho kire wo muti no o mu no twetwe mpra basa ma mo kire wo mo na sa ma na wo ho no bi kura no mema na o mu de da basa na no if ankasa na wo mu kura no we ni mpena wo if se wanya nipa ama na ama unya sika nya dai endidi nti aho kire wo muti obi a wanya nipa aba ma ni nipa so nya bi aba ko na ni mu no kakra wo ne ho nti oba no so odo ho ko bata no na onya bibi die enti so be ma bi wo ho na se okwa ade na we ni mpena we fa mpena pa na do so if se me say me na mko ya me fa me mpena oba e na aba enti me mpena oba no so ba na oba so de so oba ho fefo bi oni be ma ba ko dabi e bi no so boyfriend bi oni na jai no so dada ne boy na no so de na ba na se mo be crash sa na tie ha twon na ha twon anya sam gotwa enti me mu hoyi me ma oba na o ma me call ye no ene de oba no so de ne ba no so no na ye mpena me ma o mu nyina no mo mu da abonten are because of say ya na me famu no no mu nwene me ho wow me loko mo mu da abonten ma adwuma no mpanfo ba ma me ka se seni no mo de ayo en wo mu ka se enye hwe etimi hu se sika bia me di mo mu se ngomfa nya de ma me no o ma fa nya nti o mu fa music ma me no se me o ma o mu de me ba no o ma fa kwa mi so diska no ehwara mboma mpanfo se sa music kan se no aho kira ba fie to mfa se ska ma me na me fa send fie na ma me fa nya ntoto ye okay afi o mu se o mu diska na bi account ama me na music kan mo fa mi account anti enya me mfre panyin no musa no se me kasa no ma di kan fre panyin na aka che ne se me fre na on kasa e dia bia sen teza adwuma no an kasa no ye wo panyin wo ho a wuni no o mu nyina pictures a mu ya Ghana fo Ghana fo mo na Ghana fo panyin ba ku firi se kwa ena ba ku so no mo so no ma pempa ni pan bi wo ha e bi firi every coast ho a Burkina fo nyina wom ana oma group wo ho na se wonu ya Ghana ni ana aye panyin wo ho a oye sade no Ghana ni mi woni picture ni nyina wa ha mi woni pa be sa hodo be me sanse 9 o moye mo mpanyifo na nyina no sa mpanyifo ni bi aba Ghana hisia no o mu Ghana mi firi ho ba no mu Ghana tambia no mba ho ni pe gu every coast no ese wani se o ka kire abusiafo aha ye sompa 93.1 FM no num abo apa ho simadu akasima adunum na dwumadie ye de ba na wie ye medam ho kakra bi aba na wa beka 21st clinic ho asem e de akyerew enche ye bekwa ahoma no so na ye ne owura ba ko a ono nso wado musuko e wo ne ekoso yi no ono nso ye ne no adi enkomo na no kwasem ne say asama ye ka no ano den e serious na Ghana fo a ya so mo akogu Africos ho no e ma ne mema no ano den papa akimi da me ho kakra bi aba wai we are say areho na Menim na Menim Come on, pretend
gonna be my young Congo. I'm gonna be my young Congo. Yes. It's no, like Medema, Blava, Kuna, Mimica, Casa, Kamema. What's it? May say, I get any say me train. I went my back, Sablaba, on home. Brabaya. Oh, on some case, my mouth, Bama Bakuma, you know. Aha. Enti bla no onu ni say no o bibi kakra so enti sa no oya me won say me me de ne hye me one side o enti sa me de ne hye on say me no me bi family account enti no de ono no be hye me one side na wa bi account ba kwa ma no enti van say me na ka say bi a 150 so hello me na ka 150 so Oze Menina can 150 so hu enti me maka che ne say ansa na obetimi abi account say me de no jisu 150 and o see you enti sa na che sa aka ni nipa ba ko a wo de ne be so so a wono so betimi activate say de me ma na na ana me say ai aha enti no woni ne be kasa kakra so hu na wa chire ne mu say de sitie ba me na nka mpese bi anko ba betena ho na anko ye ba o se asa adwuma na wo ye ni ntino ontumi betena ho nti se de me ba ya me betua bibi ato ho na maba na me ye ni ntino obeso no so ye de eye te se de me ye ne pepepe no way awa senior ati say no so Awurade adom be ba cho your friend me Akwasi champon. Akwasi champon. Akwasi champon. Okay, me so omo frame combat. Combat, okay. Brana oni mi di nkomo se Canada any France ayibi. Na aja mutimi bo amamfo ma o mutimi eko. Tie no anti na oba me ho na me say me pese me hunu mu because on say aja kwantu de me no Canada no mum na me pe enti me pese me hunu de wo betimi aye de aboa me ewo Canada no kono okay but your passport me passport no yawu me feel say wo hwa akabe 1 week na wu na Ghana nso say wo ye passport e betimi adi kura be 6 months kwa na unsan kan nti o Ghana card Ghana card ni dey me obi o birth set ba so am o birth set o Ghana card on ba so am okay no yetimi di ai Ghana card no and I say birth set no yetimi di password amount biometric one okay your passport be and a friend biometric passport until yetimi di or birth certificate and I say Ghana card yes our passport na amount okay until uno ai Thomas Menim nkomo amudi na o say me no so ye ndi nkomo kakra until ni ma ye hia no say ye hia ai Ghana card na ai o birth set okay but me no ai chi no me said that teach you no problem said ye kanu ano me anu and the o kana mete nti wo dey said na me bisa say
me ba medi nasen me ba nasen na medi ansa na ma ko Canada no. It depends. Be mo di be 6 days. Be mo su temi di be 1 week ansa na mo akọ. Okay. Enti sa no na me bisa say on say ja kwantuo de me tuwe me busuani bia ni Canada. Enti sa no mo abe na obetimi di aboa me say me ba na wo de me koduru Canada ho no a hwan che na mekwa akotena ana say mo Bacho me ba ai me pese me hu say o pese o tu kwan akọ Canada keke ana say o pese o koye ai company work o hon me pese company work ni say ono say company work nti me say Canada de okọ na uni obi a abia wokosi ni so ana say adwuma wo ho a obi de wo ekobo am wakoya say ne wokọ a untimi nkonko ahwe nti company work na me nya me pese me kokoye e wo Canada. Okay. Matthias here. Nti company work na open okọ a company ne wo omo department a obe like omo be like o feeding they obe dibi. Okay. Baby obe da. Company no wo omo apartment a mo be like okọ a obe ko ho na mo be ma o ankasa kasa o room na o wo ho na o ye ojuma. Okay. Aya na sa na etie. Okay. Okay, nti sa no nti wo say open company work there only problem babe obedidi anase babe obedida there enu ne only problem there. Okay. Why? Okay, nti na je say ni nyina no ebeka sika no a mo beje me no ho ana sesen ana say no so gise me pe extra money ni nyina aka ho. Okay. Eni me take it nyina ana aya no company ne fa who can 70%. Okay. Ana omoja 30%. If 30% ne na eudia. What I say? Okay. Okay. And sa 30% ne na 150 million. Okay. Or 30%. Okay. So sana city. Na no sa sika no. Messi sana wo dollar mu ana say sika no on say Ghana cedis na ekura me. Enti sa 150,000 ana say 150,000 no. Messi Sano currency beam. Hello. Bacha otemenka. Me ba jote menka I'm say network no abusiafo we de me ye firi mu na me ne mo kasai sesei me ne owura bi ewo Africos wo na edi nkomo no nti mo amo wa bonten a mutie sompa 93.1 FM no abrantie wonim se wonya akwase champon a obebu me Ademi aba Canada. Ehon komo na mene no atwhwe na em say net no bibi ha network no em say problem aba. Ha nte ho network ne nye. Eti nkomo a ye die nyina no onim se wanya obi a abranti abe introduce me a kire no. A che say ofa kwan foforo so na one me akasa. Mimiti Ghana hai na 150 Ghana cedis sanka Ghana fo nyina nke ko Canada saki so ko bobo niema no aba na chese mi mfa tina na mi bisa no masa mo nkoso mfre no se yebenya no ana ye nto aye nkomo no so na eti isi abusiafo nipa me ni di nkomo no oka omo camp no hu omo mpanyimfo ni bi na onim se nkomo ayedie no radio so ni yedi no na ewiase no ho yɛmfa sidama 21st clinic yɛda wo ma sepa wo na aboa ama show ya yɛfa no na menim aba ebe kyerɛ yade na meka 21st clinic na meka sciatica ho asɛm me ba cho 0540311311 0540311311 omo yɛ sciatica expert sɛ wo ho
etwetwon ene utie mi ana me ka no oman hini show so say eno kwasem ni say obi a oti wiase otadi yaw no wo system no entimi nwaki ye da at the house ronko ebrewo etimasrew bibi biara etete wo no fo ani kire 21st clinic asoye na kokoji ayaresa branches ne de abusuafo edoso ye wo be se edu enum ani akire fofra yakobie no akire ewo boase eho eyeko junction sanso ename no kase no se udru takwa sisi ya takwa no yani Roman stores ena edi enhwe no efie kuma number 9 taxi station watakra de hotaman so ye wo committee 1 ye wo Roman asodan ho kasoa ye wo bom road ana say market junction ana say opposite new ECG for no office no kofodua ye wo agata market ha no opposite ho ena ye wo eye adwuma enkran no sese no ye wo anes anes no eye domi road na wo Ecobank no street na edam kopie domi market ho no ho ena yasoye ewo plot number 23 ye wo Rainbow Radio no achiri ho pe ho eye dwabo so ena debi so eye debi so market achiman ye ben agenkwa FM bomodin se wodi wani ebe kire ho ena nkranza ye wo opposite Presby Bank go so ye wo opposite Success FM ena wanchin so ye wo Kramo store ho ena ye wo sunyan ye wo Kotokrom Ajankroma Junction sanso na Kumase branch no enso e wo hwa overseas Total filling station no ni opposite anase Afro Radio nchen ho ena yasoye e wo bomodin na ko okwa wo se Tofiakwa se memra na ko koji ayaresa yesan so abie research center ewo East Legon bomodin se wodi wani ebe kire ho na wako akoji ayaresa yade bia etete wo no bomodin se wodi wani ebe kire ho na wako akoji ayaresa abusiafo emoya owura no gusu a obon homodin se ogusu a obon homodin se ofre no na yehwe se yebese anya no na mene na toa ye nkomo no so na ansana yetwe se yebefre no yenhwe se yebetimi akọ ye messages no ho no kakra na yakenkan kakra ya semo ye wabrante ba ko nso wo se yefre no ne na mepese sa story we no ya ye no nra enne mepese ye kono ahodo na yehwe sede omudi amanfo sikan edwanam no enye asem ke20 ye kwa ahoma no so na brantie ba ko a wono nso wakoto sa fidi we mu no ye victim no ye ne ono nso adi enkomo na ono nso yahwe bema memo akọ aba yeja bema ti san Nyankopon ando me hu ye pa nso wakodi amia makodi amia pa sa papa easy okodi enadodo san wo ho mikodi be mpan se kakakra no medi 2 months wow so sa adada no na ma ukoi adada no kwa be na mo fa so send email be aba amamfo ayimu a etimi ye te se de e bia embassy no na send message any company no the omo ye ne se wo bia ono ne phone na we use no email na wa create no te say kwabna yeboa email at gmail.com kwabna yeboa at gmail.com ono de wonye ne sa wa pe international company a ewo baby ti say Canada ewo baby ti say South Africa ewo baby ti say France nti say bua International Petroleum Corporation ewo France France create friend Mount Mary I saw code kakra bi wa so o dey criticize email no na o dey company no logo so attach sa email address na wa create na wow na me pacho ekwan ben na mo wo ho a mutimi fa so ma yehunu se adase wo Canada ana wo US sorry Canada na
France. Ah, sound wa ebi kura wo beti no wasum no hu se ebi enipa kokora no kresa wo ye adwuma. Eno no de na moye. Se ansana unse obi wo ho a opem fifi mu wo Canada na ma me hu live location. Okay. Ade omo ye ne say we will search particular place in France and in Canada. Okay. Maybe a restaurant Canada to say and I say what restaurant be France. What search here? Now some map now will show directly to that in red ink. Did say what Ghana what search KFC Kumasi. Once arrow ni basa ni bi basa and you a screenshot. The arrow ni ba betre baby one no a screenshot. A screenshot here where France. Ube hu di in Paris, ube hu di in Versailles, ube hu di in way. Into you cast up a live location or the screenshot a universe and okay. Na Emma would say any life location. I just say we are very intelligent. We are intelligent. The life location is so blue and so red. Eti aso about your casa. Akwaba na mo fa so ye video calls a nipa ne timi hu se ba bia mo wono te se France and I hot te se Canada. Ano dey live. And they are live. Ano no mo ye dem mo place bia mo ko gina. Eye saade no. Anase mo wo design bia wo ba bia mo ko gina ye saade no. Edan a ya han ma net for amutimi. Edan no ya painting emu nyina white. Every corner be white. Bathhouse is white. Kitchen is white. Baby, you know, that kinds of coats, woody coats in the bin of it is a me in a mini passe, and you may obey frame video call. I'll put that woody cardinal on. My pigeon dying baby. Now switch on my camera. Wow. I will have bra Facebook sisi ya. Aha na aki good job. Ya duro bijan sisi ya na ohwe kuro no ankasa efe no krede I have papa anjo abeka se Canada pe na be ba cho wo koye ni pasa na timi de om koye juma dada se we say jumana intimacy nyankopon kra intimacy me bu say I'll never do this job by men can't show me say me that come be so ya ni say me ho. Wow. Na moye den timi frɛ mutimi nya France number etimi de fra obi a wo receive call wa ha no a mo ne one mo kasa no offer say a France number and a Canada number. You know, the why and say wako on me can say cafe, internet cafe. Na Menim. No tola number France number na Canada number no online. Oton online. Otovia na or validate here. A man code in a sanke back number na so no. Obey say code in email address. Okay. Obey put email at you make an answer. My top number no online. Yeah, the number na mame. Me person me dey validate WhatsApp. WhatsApp oh yeah, I bet you say put in your number or email address. Okay. Inti obema email address na that code no validation code na ISM6 numbers na aba email na wakoba shimo WhatsApp inti WhatsApp number afi the obe friend na ebeba say wo Ghana wo free international ko ebeba no so ko na Menim Play Store Google Play Store
your app bi wɔ your friend on off. Your friend app no on off. Obekyi saa on off app no e dey ato phone so. No validate that France number na ye online dey no validate afam. Two friend street choir beko. The all France no. Yeah, friend street choir beko. Be boom boom. Ukodru ono unu Ghana ni bia o kan na asem bi kire wo a wankasa no na wato de atwena na nipa kro ho ye omobo. Ndi bebre na me ko to abrantie bi benene be ya danfo na abrantie na se o hwe na oyi UCC student final year. Ooh. Final year student. Ooh. Final year student. So when he say or kwa buche years in school. And you do put big times now. As some American say, I don't know. Say on-kwa buche da it be you. Okay. Obi betimi abetina radio so achichi, but not to this extent. Nkwa buche da ebe yi. Senior afuto be na apesa ode mabunu. Afuto de dosu. Na ba ko ameka ne say within West Africa, Ghana is the best. Wow. Within West Africa, uko Nigeria, uko Senegal, uko Ivory Coast, uko Mali, uko Ghana is the best. Champion. Boss. Meda wase ada obeba kuma se me pese me hia wai. Mate. That's pi. Abusiafo we so ya branti a me ne no ekasa free nkran. Na enya sem ketwa eniema na akoso no. Owura no na miguso ne kasa no. Mo nhwe se mo benya na kakra bi ama me na afedie menya no wi a. E se me bia homa no na amanfo nso de o madwene eba. Ne yebe kinkan messages ne so kakra. Enti minister ayahwe hwe me hwe se betima kinkan kakra because ene no pressure no ano edin ankasa. Sa niema ekoso no wan hwe betimi ayiu. Ebetimi ayiu eye serious. Na adaje ni mo ha. Ada no amanya kwan kra ma me nkrofo amfre. Mami nti obibi kakra bibra ye hwese bi ebenya nipa no ne na kasa no. Okay. Yo medasi. Tofi medasi bebre. E hwe de ekoso no nya no ma me fire kakra me money titi yeah me fire. First one is say nipa nyina ne youth no titi omu say ye the state of deception. The state of deception. Ni kwi mekan say samre ye enadamre. Wa moni anna ho a on be kyew. Nti say samre ye enadamre dia youth no nanti ne mabawa no. De mbese me ka kire omu ani say obi anye vigilant. Ni na ho. Bia mana ni na ho. Obia mana ni na ho. Vigilant. The tells you should be patient. Inya butre papa because when nya butra obe pre ohoti ofiti preko pepo sia emoja neba timrantie ne mabawa ni mpanifo ni woni etie nyina no yenya butra obibia yeyim ne emfa adwumaden hard work peace eboa or see the devil bro see the devil you know is better than the angel you don't know. In the Ghana ye devil no wunim no yes in Cote d'Ivoire ye angel no wunim no tiemo modena mamifa we ntwa to kwasi na efre ekropo enti mpacho youth no munye vigilant na montie broni bi kan say success awaits patiently for anyone who has the determination and strength to seize it. You have got what it takes, but it will take
patience and everything you have got to get there. Nitia wane say enkunibdie ni yedie twen o just all the ahode ni nseye na eye twen say ubenya botre na unya botre dia ubedu sa enkunimdie ebo no suade na fa dwumaden eye adwuma ne nya botre ne hwe nya gopon na yesa opre ho a ubeti mate beda se minko minister ho akasima mienu na nonum abo apa ho sima aduanan after 2 minutes na ko sa me sha se me fa course kakra minister papa mamintio yo papa we dey tell ene me boss bi birthday me friend Mr. John D. Graft Owusu general manager Utuaske Rural Bank. Okay. Man, a happy birthday. Tactics man also here ewo amakum. Frimpong Michael. Also please, they are doing the same thing right here in Ghana, Kumasi to be specific. Wow. Only that they don't promise you traveling abroad. They use people you trust. I say Saudi and be koso Ghana ha. Okay. Ye Kumasi ha. Okay. Just say Kumasi the end there. Ye promise you say you do be too kind. But omu you soon nipa with you with pana de senior pacho yanko emame. Gideon Yawadu say onoso yebesre messages na samo send ya madaroma nipa ba ko for ya send the message ba ko pese de be betimi akenkan akwasi apreku there are some in Kumasi Knet. Okay, next the new about Konokai na sa former Gideon. I faced the same problem, but by the grace of God. Okay, also no so far sadi num sa na nyame adumunti nyame ekoso ahwe so Jane Opoku na minim senior pacho san kosro abna say good job tactics man ono say ohwe pa na baba ebreninti no yemfa mate abusia for mami mi ahoma na kakra enra abisa ye hyenkomo we ase ena ne yasan nya nipa be mienu ane de kra de obiti abriko so a opemi adada me amma bitua 15,000 ode me amami o se abro so cry 6 days no ode me ko Canada. Hey Ghana watch number no 0551 931 931 0551 931 0548 931 931. Me bacho within baby afre me free. But so me day of yesterday make a friend cancel. Okay, mami ntie we. Papa me asema okay ho. Me problem me be man nyina ye mo radio phone be break ho bi. Okay. Because obitri be trade radio so na ye mbekwa ha ye de wu kwa ha ye de kwa because of say mo di music anti. And one say makwa no obi so ni say me no wo ka was no kone adada no ya jimi sika bi ejimi de me ka se ni nyina efi mu radio for na sa TV cost medas se wa kire wa dini pacho wudi ni ba bi afre me free ya from Mr. Isaac taze mami ntie we aha me say the minia na kan and quite true do koso afro ye ko di bu akura Ghana ha kata Ghana ha ngata ebi koso na me ankasa me bewura bi mu ene nyame nta nyame yi ni free mu ba me de nyame ya madon e ma mensa kan musika okay inti ya dia koso a mu friend ke inti no ye tre me buru ni se o mu hwe o mu hu si obi ka se adwuma wa ha ne e be ma o si na o chu be di si a o mo enwene hu yenu ma no asi se me da si me ba jo nsu di ni ba bi afre me free okay Lizzie mami ntio odi asembabo dai what do come and na na kwa ja ha na de kika ko ide 15,000 de sam ko purpose yana akira nko amasimu akoko diwu a just say I know me say you know mo kan on be bi won kokko me mami san ko yebi oko e ma mo da me mami ko hobi I'm not done and so cotton and a banana you are party said they are going to me Mini and a friend almost secret in one more cohort. I did almost cool in the punk, money meaning in Abraham who know fee. Listen, then I come in and leaning as I said, Matic, cause of catch them and Baba, because I made a million 15 to show my money. The man, oh, and I got me
nyame adom na no mate se yesi wo fe wo ga na akosha asem ko so ko pesa betua ne ka asem no yasem kesi o abusia for wudi ni ba bi afre me free. Hello. Yes sir. Good evening, sir. You also be na. Me did the Kwabrajumo. Hey, Kwabra mami nti. Yeah. The one say enka Ghana kuro bi a ya hyehyɛ bibia yi a enka sɛ wo kasa kura no. So enka intelligent unit bi under governance ateki abɛn mo kura so mo be investigation. Look, ya won krofo bi wo Ghana ha ya nye outside Ghana. Mo fodun krofo bebre a te CID before na say international ayibi a mo wo under governance for Ghana ha. So mo ko mo aba ana omo chi omo trizi omo wo ho ana obi afro ma mi o dendi ma me ma be chi ha bona ina see ma me 50 million na me see sa this police for do omo na it is ya system correct anka we ya wa frɛ obi wo ehonom no nka governance no intelligence unit bi kra ben how more this number na take the patrol on because omo djuma no so ba it looks as if Ghana ha no we edjumo wanye edjumo ha wa ban mu a ubenye ska so upa ubet na fie 3 months but so many be tiaka the problem and your system na say so it you know ye mompaye Yankopon ama yenyansa ni bibia de ba ye mompaye se nyame befa kwa bi foforo so aboa ye Ghana menim zenka de ekosi Ghana fo ade hye omo ho a omo huna mane no asese aban no ma na ni ko ho na ye kofa omo ba fi na se de enua ne kan no security fo a mo wo Ghana ha na mo krum ha no mo ti so mpanka ye to nkrama mo kwan bia mo betimi afa so abeboa yen ama saa de we yakofa Ghana fo wo ho aba no ya ye ya adwene ye wo videos ye wo niema bibria ya had am nipa kura free ha ko aba na woni investigation ya awusia for some buy ba se be some Ghana o me wacha wodi ni ba bi afra me free kono meti kaza fi kono ma francho okay ba cho meti o ye ni aba be ma no pro le ku mu no na me ni gbe bi na ewa adwuma mu electrical work here bi umana oso okwa akra mere okokora ankra obi akoye koye chiribe tuma ka tiwa na me fun abele be ko a ono a do yana mi siye o si aduma yi to be nya na kra pa na mu de man ti $2 aduma be na organ man ti $2 ti be ya bra na o kana mi sima tino continue frɛ me ti to na dwin gbam ti se men kan kira ne se yana mi tian de medical ho ayidi to nsane me lo fe na me famara ho anam cancer akire no cancer akire ni wie ya yitu gina so frɛ no afrɛ me boy do you see anam so ase me man kran so o pebe 50 cedi mama ya no see you ya de chin no afrɛ me ayo de pelo fe bra e de sim si na bo asam no tofa na unu bi su gina live foforo so why o eti de me ka kire Ghana fo nyina ne se especially nante ne mabawa na ya ba no mumi ni na ho nye sadia the way ko feni esi abro mo nam ko ni ese bi no mo de adadae mate me da se ma onu abi mra me ba cho wodi ni ba bi afra me free ni ye Tofiakwa yes sir je kuma da na te ko po ai sai yango pano the American say obi se radio for no some papa de enkan wo some papa say abe advert bita da because radio station mu bi some pan kan na Tofiakwa hey dia kwaso no yenya asem ne kai omo fa ni wo mo pa wanzo be say West Africa Ghana is the best ye ka obi ko mum yenya ne ya fa ni wo mo yembu wo mo sa de bia mo de mo pa bo tra ko de ye tra ha wo mum ko ni ye tra mate me da se ye ka say no obi nam kwan so kra wo no sa abre wo ko ba cho wodi ene ba bi afra me free yey bo umi abe ma jedi ni mdodo Francho ID college chavo 1 ene boss ni dia ni aka atos mami yanko unia na tamko mo mami nti oyibo national wa fa ha adie ya unu se bi wo ko dua ni mu de
Wofa. Me see. Omutimi ubusam say omo ready stand say na say no omo ready stand 40 unim no fofo no omo nkasa na guha 49 million munya na mo de aba enti omo guha say cho na omo nkwase sam gwa na omo de ntimi bi zabe saadi we enti emla Ghana be ya tuma na emla be me so fa ekom gwa so na di omo wo munya ska no nom de ba afi me say omo na ma no mo seska nano babrane ban ho me ha me hwene nim di mit mami adai ase bla come to me na me man is ka so onyin ko tedi ane wonye ska abe ready me se ofa wa me hwene no heya mate yesra mo security for mo aye na sompa project ba ko a mutimi boa na mo kofa safo no kra ba Ghana ye ho atoye me ba cho wudi ni ba bia afra me free wo fei yey wo fei yey wa fa say ya ni mi redu so magazine mami tell mo fa ke du ga so bi bola ke se no why okay mami tell o ja wa se o fa we me ke se le hu o ta ya ma ni na ho pa na ya mo e ho ban ta ya ke kan be bia se ni a ye ti ha no mu ni ra ja na kwa butira wa ja ni o o fa ye de so mpa for de ya ba se be sum mate kan za advert we bi de ya nye what about one ka se be sa ti what me da say na odim say some pampo say your policy ba ko ye say over so the advert kura ba ha o certificate was here ya bo ye jingle ye wabo ya bo ya ba no ye wo senti awate ba cho ye be sesa radio no kura ba cho odi ni ba bi afra me free okay mami ntio abena ko so no ko so ha ka se ta ne ko so ha no wo se so no na kan se ko so me amadan ku e di ho adan se se na na so na ni mo ku bo an ko na ma me ki ni e se ki sa na ni di ki ni se ya ni se so ya za something ni mo na o me ka ta se na so mo ma mo ni se ko aha no je na no so ha ma ko mo di ta bi de mo asa but also di ni ba bi afra me free okay mami ntio the American say mo means the pa me mum sa Ghana mpanyimfo mo hwe border so no sa na na security nsem hwe e show mo nsa no o mu tin sa program we e so mo si o mu tra say in shame I say yet mam phone mo ni ya ho so o fo bi na system ni book of TV so ni na so o me se di e ko so we na obi ni ba ko dia e dey we dey wu ade na di o ma be na ti le ke say utwa o hu me tita e ya hu sempa o na on pay for mu se trie o me ga na Christopher man yen pento kwa nya mo ti ti ma mu foro do ade ate me da se ba jo so di ni ba bi afra me free DJ Tofiakwa oyibo na shina oyibo ni emi di wa fi mo adati ko ba papa peti mintio amitia mi boss here do gas and ovina jeje bi go bi amati unkan isumitia na Tofi ade no sri yesama ene mi yura tan ho akan eno ade o ni twitwi nkomo no o si wa tu na ta ade so nyira de obesa akọ France no onu na wa tu so akọ obesa akọ na adia yi adia na sia o ma be die ya ni pa madam ko bi kra mi say o ko France o ko so mo about 3 months no san bae ya ke say ko di wa ho no ko share bo ba ya so wa kanu kra kra ni o so ti sana boy ni kanu den e wo no di be kra mi so ko France no no abra ni die me ni so apanu ma unse ho no wo share anya France no ko that's it oyibo pa obi ani brisa na ade adon se dey wrong but you wudi ni ba we afra me free but your friend BK me ka sa free kono station happen papa fi na Tofiakwa ya da wase ani adwuma wo ye dia bo my Ghana na Ghana mabuna ye wo mamu e ya se ya twene ye suban ani kwa ya faso ye niema ya na grafo de beye ana ni betri gina no ka tense so betra Ghana hade ani wo kwa briti no ko muto to kula wo pe
what the Ghana have what year ago, as was 1 year ago. And see, a big couple of chasing, the same young which no one was a couple from the exercise. And the exercise is supplying, I am saying, the near Juma thing and Cassie, Yaguma, Layana Cassia, Bobby, Abrabo, and Yamrik the two, and then you said you want to know. And you want to ask in Yamuya, that's a school of Muka, a Juma Musia Munia, not a bit of year, a Bretano, and not for Musa. It's kind of one just here. It became a conversation. May I say, but you didn't have your friend me free. Dr. Brezet Foster, 21st Clinic, Piaro, Anna Wabe. Depacho, Eja overseas. Ehwana Sabri, Bekasa Efre. Matisiatica President Mitio. Sabia, 21st Clinic. The Sciatica President, Onoane Kasai. Mati Mamitio. And counts okay. No cremo, and no, no, my di Namaboto program, Wayan Hopa. Na me yemu swasheme me carry on my programmer why this week the last week no am yemu say ya bambo pa wo mai mu no eswa yema sheme pa na me kokko divoa emra process pa ye de me fa mu no ansa na me duru border no yema me wo yellow fever ayi ansa na yema matsa border no kuro mu pa so biti ha etime ngro ko divoa Abraham Tidia Sechelo. A simple so may we bet no Romabecuyan. A simple, me yamashime papa kaya do me yamashine. But in every gas of Vinania Bain or Hadidi. I saw me that say, me for 2 course and I'm mind the course. But you didn't be afraid me free. Hello? Yes, sir. Tofi, good evening. Yeah, Bema. And I Asama okay. And say, na me yonko pa di bidi me. Man say juma watamale. Na man say no me so me drive ni wa anti so mo fa adaba fo. Ade so mo di 16 million. E ja mi scan send wo mo. Me dey send wo mo ho an of frame o nyame ada wo ma wudi aba notice board bla. And I'm boa me ho mo ko tra check it STC. Fa kapa tamale obechia me efi obefa mi ndu obefa mi ko fie ene tamale bebi o musanya agro e pudu fie ni pam wo ma we kon na ya na jam ko du ye ade tia no me de praje ibi amo e ya be fa me ko o mo yi e ko du wan fina o mo be cheche me mata ejuma o be ndi do do ba ni dana se o na madana se what you how many years na maka the o mo ka so tika many years so man se ejuma manya bi awie I go back to my say, Frosta, Tamasa, you want to obey, no. How many years we are watching me again? I want my hair. I'm so, we show my family, and I'm so daddy, and then I got a problem on your business. Sometimes a man said, you might be a woman in business. I don't do business, yeah. You have no program, you can't get the business, anything. Facha me time no aso na achire no me ba cho aya friend number na 0266 no 0244 80 96 40 aso was our number no mate I me number me ba cho friend na ye ni producers no anya ye be head afro na ye di nkomo abusia for me ba cho no twa to why go on family Canadian Mexica the man ko be jaye ko be tell you that you will be ase mate tawni enko win busy to dig a fair ne kan sem bi say ready for no bi and the massa ni ma wi nyina akoso wo be no bi na duro bi aba better radio aduro no num bi da ko no ti aduro ye and then say obe na ni pana kwa ko aduro no wanu no akofa yare sani bo wi na ne ko so radio so a media no we find that what is mukakrano so the radio phone bi and the yes ani man koso media wo be na so na me had the metro na msema mo mate me da say ajaje nim tell because I was sorry na yes e din kan ka say adwuma wa ha yeah adwuma wa ha nti obi entra gana mrante ne mabawo no munye adwuma din so adwuma mo ni mbre now try and mo ye adwuma no a ebeboa because abroche nye so call ya na eda ho ma na sika go sa da bi
titrahase na yɛ adwuma mate masa meda wase sɛ obae wa yɛbɛdi nkɔmmɔ akyiri okay abusuafo nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛsan so ahyia makraw